Memwakwa Basronko at the Mobile York Plaza and York Hotel. I was testing on ABC Junction. I have Miss Bonokyempem Jumadi, ne Yugusua, Yugosu Ye. Nasana Munise and Biam in the numero 830, a Watinka TV, Jumadi Basso. Na ye de bibia atutudi MOB ehu na make so dwumade eye economic entertainment na edebro wona wo pian na de say dwumade abrel time herbal mixture afi givers clean care the optimum germs cleaner afi you will be to say cone makeup buama couture cleanam clothing lip tomato brushed by Mona glam by Tessie and MS Shoto one wo pian na de dwumade ya bai mata de fefe Dex clothing was Pentex war and our buama minya ntade ni bibia e de dwumade ne hyehyɛ so answer ne be hyɛ na contestants ne bebam na yehu contestants ni nyina but before then aya amamre de ne de amamre ade beba wo fa me breeze or say me fi hey na adehye ma ade amamre asaba akopa ebren patwe mo nsema abra amamre anase adehye ma ebren Champion George Aquay. As a break at us with the Abra important okay today. I Nagana so ya yo. Champion George Aquay. Yeah, Champion George Aquay. Yeah, ya walk yeah, the power ya boy. Yeah, none of boy Tidom. Champion George Aquay. I want the papa break. Ya want for ma. And the Jumadian, one hour boy na wahwe, whereby so one obey and judges, near the Jumadian in Abano, and you decline a Abena Ghana, or back on a mess entertainment, on a dano. I think, ya nana, Grand to Hema, Oba Brukuma, only Grand to Hema, Ewoho, the Pacho Womonsem and Famano, aha, Grand to Hema. One now, Jeje. Ede amayen enti anche kra no ye beko en contestant no so na ye de bibia to de odi kan ene no oko school e wo Valley View University also person ye na daache oba ebeye lecturer within fie adunu enum 25 me patcho enfam sembo kese pa Emma JB asubeka tasbi de abre important okay today nananom aja before Emma ne mema me mama tenase me dini di JB me free kranza me ba be kire kwan a abonoma ya faso de ya ware e kan kan me kromu nkranza aka ntete no se ba udru mpanin fie so a wo ma me de wokọ na de wakọ ache na nahema ma abosome miensa se bosome ni dru na se wanfa afura be gro bra ene ne kire se wadu wa ware penso bere man so de otumi ye adwuma de odokua anaso akọ ahayo a wale ba obetumi ahwe no se be gro bra ni wi a bele man abusuafo eba wo papa ho na ba bi sa won sa se be pese be ware die de kan beri mana so anom ebe ye nhwehwemu hwefie ho se yade bia ni fie ho adambo ni ho etwere bia ni ho se be hu se bibi sa ni ho a beko na be de shina ba ko aba na ba be hu ba no papa be ba be nyina abusuafo no betena ase be hyeda be beji aware no se da no duru ho a be ba be sere ba ne nsa aware nyoma atete no na be de ware no eye pan mienu na pon mienu ane wo de ba Ghana sika be fa ne se 2 million na be de maame ntoma aka ho be fe ne aware boba eno be free se maame no fa wo no se be uja wo na gu no so ana se ojunso gu no so tete no na be ware abe modwa bebre be fa ba na busuafo kakra be ma na busuafo kakra bi na ba ye enso enne se wo ba Ghana se aba ni hye be ma no ba bia be ma ne penepe bua wotumi tiase be ware bi mpo abe wo wie ansa na ba akọ akọwale obedru dem mu mpo a wontumi nya hwe esan se adwendwini nti kanko a enso mi kuro mu nkranza de ye nhye me market o ye nton ye ma o nkranza ye wade eye ye wade efe oba tenten kokọ akọkọ mo hwa me amegina ye kuro mu nkranza de hia ne se wo do ba no ono so do wo bitumi ahwe no ehwo edo nti na anka ne mampani mahama oba ho be wali bi no asujafo a mo hwe metum sa afre mo mra nkranza na mo so mra mewale de fi se ye wade oye medamase yeda ase muwazi oyi ampa anahema mehwe enese ne a wasiesie hu so oba asima se bebeje waware
na sɛnea wɔkyerɛ no bromanim teacher nkranza wɔken no aware no kabia nim yehia ne sɛ ɔdɔ na soso dɔ no na mɔware wayɛ ade yɛda ase wɔn nsɛm emfama JB no wani gina ho a me patro no short code ɛna da TV so yi na wɔ vote ama no deɛ ɔtoa so ɔkɔ school ɛwɔ University of Education Mampong de no also ɔyɛ na waboa no ho na wetime sua de akɔnanim abɛboa ɛma ɛwɔ Ghana wadi mfie aduonu enum 25 ofiri brekum me patro mfa nsɛm bɔ kɛse ahyia akosua Bonokyempem bi odi akwa asubrekata speed ya brempota no ka akiri abusuafo ani die kwan so sanka se ankre a mema nje nso se mma ne mma so nje nso se nse mamu ankre o nda ho ase ni nse wo hu ti nse bia bi sasa dentini nne so abaye de kasa foforo na ochia ye. This is because my region, Bono and Ahafo region, is made up of multiplicity of ethnic groups. So ukobana mani no hubani wani jene hua. Ukofie ko hua wofo. Na sa wofo agitumu a. Obakwa akobɔ kokoko. Kokoko he udi sika on ebese ne bekwa akobɔ kokoko. Na sa wa ho boa nso ya be wa afahye bia be frɛ ne kuru bi afahye. Sa afahye he mabunufo anase ba bemfa be mada ne frosa apata he na be ma ne disika ene ntoma pofa bekwa akosi ne yire na oni na adi asa a ekire se sa ba he oni na oba beware na wawie no wa ho boa so a akofie eno so ode ntoma ne sika bekwa ko hu ba he awofo se ma mi ei papa na de ma ho boa so o na mpesa nya mu ba hu ade but you know one thing eba banamani mu a bedin na 4 I mean 4 solid days ne ware da wukuo da he be ya amamre bia be frɛ ne kurugwa amamre sa amamre yei be ya be de bo amansan nka ye se awade amamre ekoso wo fie ho na da eye ya woda anopa he be ma ne hyehyɛ ntoma on ntoma be frɛ ne se furu ntoma on brazia pante night wear ne mpaboa de sumane wofaba a oni ni di ofaba aguro ma ne di koba ahifie na ba na busuafo aso asa niema wei na be de aye awade he amamre be chichiri furu ntuma he na ba hira awade ne so ya woda he anwumre be soa ba no e wa konkon na be wo bibi a be frɛ ne se soko ba he di asa ma mansan nyina hu se nne de oye ba wadefo ya woda he anadwo no besan be dware ba ni wo fie de nwura fita fa ne ho na besan nya amamre foforo bi a be frɛ ne se wudende ba panyini de ni sa guba hiti so na wa hyira no na wadiem be wi abede na goro sa na bede na akoni kunu fie na be koduru ho a hunim bibi hoi ni agukansie he oba so anene ma fofrɛ ne se bieja. Let's not forget the sweetest meal called the dambuna. Sabiani we all the year pa. Ti me menda hia na dwona warefo hia wura dani no. Ho ni bedi sa aduane no. Na se bedi anko bi che na o che ne se wakwaji aduro. Ni so yo de. Se wo betie sa amamre we. Brankurom bono ane ahafo mantanim na horu be hu awale amamre ahodo. Nda ho ase manu asi. Yeda ase. Akosi awaya de ohonso ayefe enne wa meye ho amamre foforo a ewo bonoman yeda ase bonoman da wase ye wo Kintampo College of Health na mu ena baba oba akosronko no so firifie ofiri bonoman ma himfie so no so ba no de ne nimde abebo adwumadie wodi mfie aduonu mienu on na contestant number 3 patro en fan sembo kese pa enhia bafoa abro no so ba na odne de ababetina Bonokyempem bi odi akwa na nanom panifu wahia mu a mama kwaba esanso mama atena so ene me be kyerɛ kwan a abonofo ye faso eware ana kwan a ye faso age aware te se me kan utimi ontantaw bi sase na abonofo aware ante sa asantefo aware da bi me pese me kyerɛ se abonofo ye danso e obibia mu
na tetibire mu no se be ma be ware ya na se bidu ni pani fie so opeso ware ya na wo photo tuo ma no tuo no be to ma le so de be kwa hayo ba ko mienu miensa ode kwa hayo ni wi a na ba to sekan ama no sekan ne yan to ma ne se onfa na fie anaso onfa do na fichiri na emom ye pese hu se ba ka ne ho a obetimi ahwe na na ye hwa saa ne ma na obetimi aya awofo ne krakra bani na ba pa busuya fi bia nim basabasa ye nim boni bia nim na ba ko waware gie na saa mere na otimi nhia ba bola so afichire afuom osema aware wo ese wo ba fie na ba ye ade ese se be ma oye na ansa na bebe kwa aware gie no bedi kan pebi asuma no ema ne koho ekoka se nkomo se ne epesi edi be pene so sa an a afei dia be kwa be kura pantufa abroni beka se snap pantufa ne de ko ekobo nhuranimu anase meka se kokokobo so koye nhuranimu anase kokobo enkyere se wa wale ba no obetimi ne na wudu obetimi awo ne na wo ha na so se be ma afoforo ba abusuafo wo nkwan se ye de ne ma be ma afoforo aware na sa edumira se abusuafo hyehyɛ se sa bere ne epese ye kɔ ne ekɔgye aware a be kwa be fefre bibi tinsa ye pantu mienu ye wo bibi se tiade e ska kakra ane dokodoko de a ye de mabusua ye fre bibi se tamboba ya ntoma ye to de mabatan ne to na waturu ne ba untimi nkofa ne saa e se wo pe bibi na de ma ne ba ye fre bibi se danta ya ntoma sini a ye to e de ma papafo ase wo be ma di tware na sim ye wade bi ho no man ka hu hia senka wo ye nanso hu hia pa ya ye fe no nkuntaje sekan wo be fa ba na afirifie honom akọ na ho na be pra twetwinkukuom ho na be aduane amabe se wo pe bibi na wo de apata be ene ye fe no nkuntaje sekan ye de ma wo wi anajo abusuafo asoto che se yemfa okunu ade enkoma no na wabere manu asi meda wase say yada wase bafowa yada wase Nanahima Pacho Afua nana yada ase o ho ayefe pa acho medas oni a wo kan ye ba ko a wo kan ho a eno no kura no wa kire ya de pa ye aduane omoye a omrurewura fiefie yada ase wa kire ye mu woni nyina wa kire ye nsa ne ekọ we ye fa ha pepepepepepe yada ase mranti e momra acho medas na meka wo se wo hwe Miss Bonokyempem dwumadie ewo Atinka TV ayeba so anyimre 8:30 bia me pacho me twa me ho kakraba na se me ba e dwumadie ne beto aso pacho mo nsem bebre man time please say malaria when I'm not too for I want to so time herbal make sure malaria when I'm not too for I want to so time herbal make sure time herbal make champion fever draw booking con a comedy draw tatache and one time ever make sure time ever make onyem ne nyoma no phone abofra ondi fiedumienu entimi mfedro yi hospital anasa lab mianya a 3-day monhwehwemu ansa na wetimi anomedro yi bi kayo set time no e time FDA agi adwadie nkratoa yi atum abusia givers industries ebusu a ye kire okwan abefa so a obe washe eye washroom yekura eye givers rozone ene yekura givers WC cleaner eno na ye de washe eye ye washroom bibia kama na abusia me no ka say see ye gina eye chana mo yenko mo washroom ne ko hunde wa emusitie na hwe ekwan a ye fa so a ye be yi fi ni nyina afiri ho di mechi na yenko givers WC cleaner hwe eye WC mu hwe sebe efia aye ni wura se da bi se de ade efi de etwase me koto foforo da bi men koto foforo te nyame ya wadom na se wunya givers rozone a ba bi ho awe na achi o ba bi aye stay o wo de miemiagum se de abrantie yi o miemiagum no enti wo miemiagu ba bia aye fi na
wo de bomodna na eja no ho manemere kakra Givers Rosso hwade yede Givers Rosso no egu mu no hwe on se adondon ade ne kama na wo de atwitwi nkakra wo de hwede we a abrante no oye no hwe wo de bomodna na hwe na uwie na afina na WC cleaner no nso aduru na dwuma so ono nso be kana kire kura ntu uwie a na de WC cleaner no ebie gugu ba bie watwitwi ni nyina kama hwia so on se emuate sade okoto no no pepe I've never seen any product that can compare to this. A drop of a bit my cleaning with WC or bath house. Amana papa. A mummy him. A drop of an the best for your home. I was just saying, when you say, fee when again, fee the kadochi. So, acquire a first one, any feeling in a film, but Madrasa will give us Rosso and I say give us WC cleaner. Na odi atwim kama ubenya no mo saa ope dodo atu ana se ope se be ye sa adwuma we bi mawa bomada na fa number ya egusko yesu se de tie bia no onso ofie ebe ye fe ne mo ahwam na bibia anya kama see you midin de cha sa akwa de obetuma frɛ me oso de body therapy we be se hia Givers liquid detergent, Givers multi-purpose cleaner, any Givers Rosso so ope dodo atu a come Malcolm shop bia benwo me wakwa ababim edeba Miss Bonokyempem dwumadi eba so ewo TV so awhwe dwumadi time herbal mixture and edebro on a headline sponsor afi gold sponsor Givers Clean Care the optimum germs cleaner hime we wie school ewo Catholic University e osunwan or accountant or so obo modern so bit ma chata na odi akonanim but until then de oba na odi bono amane ne amamre abetudwa na ye kire sane a abonofo ye wari ono so oba abekire sene esitie me pa chen friends embo kese enhia ohema Nananom ne nimpanyimfo me ma ho atena ase honorable judges distinguished guests fellow contestants ladies and gentlemen I greet you all medine de ohema me frita chima na ewabunu east mountain mu pamocho me wo hasa me betchre kwan a abonofo ye fa so ware one may ask what is marriage? Marriage is a formal union and legal and social contract between two individuals that unites their lives legally, economically, and emotionally. Na so wo hwemu pa dia enka nyame ne ehyehyɛ awade o sanse oka wo Mose nwuma edikane etimienu chichemu ayedu nwotwe se onipa aranko enrentna Bible mu onipa gina ho ma oberima na meye ne saso boafo mama no na ba akotena se honam baako na ba wo adore ahya asase so ma se mpoano anwea nunti se ba ne be man yete ase se bebe ware a afei ni bia ekobɔ na busuafo amane eye bia gya ne na ene tete no dia ka bia bebɔ ne wo fa amane na so ene ente saa na se bia bɔ na busua amane wi a afei ni be man ebusua ne ban ebusua be fa akira kɔ bia ebusua makobisa ebusua beba yi komu ebusua ni subambo ni bia yarewa bi te se ekyere so be ye san hwehwɛnwu nyina awi a afei ni be man papa betu bɔfo ama na kɔban papa fie no akɔsrɛ aware ama ne ban na nta aware yɛ ɔkɔsrɛ ɛyɛ amamre bi a yɛ frɛ ne sɛ kɔkɔkɔ na saa kɔkɔkɔ he yɛ de insadɔkɔdɔkɔ bi a bɛ frɛ ne sɛ snap ne kɔbɔ kɔkɔkɔ no na sɛ bɛ kɔbɔ kɔkɔkɔ ne wie a afei no ɔbaa ne nua mɛma so enya adwuma ɛbɛyɛ sanse ɔmo bɛbɔ ɔbaa ne ho ban sɛ mantamu ho aban te no sɛ na mɛma bi ne di agoro a afei ɛho kwan asi mɛni ni agoro biem sanse ɔbɛma bi
de ne nsa abeto no so eno ne ya friend say akonta asi kwane na ye bono mantem ha de ye list tintintini bio na emom ye busuafo ka kire be man say onfa niema a ehye animonyam ne niema oban de be dresse efri na pampem be ka ne na asingu adaka fefefem no onfa mra no onfa insa dokodoko a abusuafo yin de be ka ba no na kire se ampa omodi adanse e wa aware yin mesre se bia mra bono mantamu no mepe bi nware manu asi meda wase Nana Hima ne wo kan de say akonta asi kwan wo say saasem we da se say wa mana daadi na wa kire mu yie eze nipa bebre o maka na akonta sekan na emom no oji say sika no na ode asi kwan say be ya nipa foforo bia emfa nchen Edas bebre ohima ba to ohima na se woni gine ho an short code na da so yi na oso wa vote bi dia ma no na otindi akone nim ha me pa cho yenyina tachiman ho a na yenkofre yenua ba ko a oye banking and finance graduate I will free Westford University College award abraka o se da chi bi ohwe se obeye philanthropist no de aboa Ghana ma na abuso nyina pa cho mfa nsembo kese pa enhia afia Odayase nana ne mpanyimfo ene mo amuhwe me yafie ene megina ha ne me ba be kire ho kwane a abonofo ya faso ege ya ware enkanen na sabrante bi wadu ne mpanyimfie so na se ope ababa wa bi aware a odi kane ne ababa wa mba wewe hye honum na wakobone maame ne papa amane se wa hunu flowers bi a aja manu fie nti opese sa flowers hin okote nti ne maame ne papa ene abusuafo kakra bebe dinanim na baba abesre sa bai wa fefefe ne nsa awale ama abrantie nti daddy edi honhin abrantie ne maame ne abusuafo kakra beko a bibi a ye fe no kokoko nti sa kokoko beko a benfa bensa du keke ne ko bedisika ene shinapo ene nsa doko edi koma abusuafo he se de ebe ya baba twahia ho nyina so bebenya bibi bede bakoba no na sabre abrantie osan konachi na abusuafo so amabe niema kakra se ye baba ya he de ye ntuno na mode munkona mkoboabo amoho na mumfamra esanse ye baba ya ne hu hia ye pan ti okwa na wasoni mu ya amaye abrantie ne nabusuafo be boabo be ho na basana aba na baba be ye ahodie fefefe be de ama abaiwa ne nabusuafo na obabunofo ya wale asia ye wo niema bi ayeye biti se yetimi fufuto ana anuane esanse tohe be de ngu en anase anwa ne baayo na be de kosua atoso obabunu manmu awale ase na obehunu saade we ya mesro huni so ya abosonsem oya mane a ye nanano be de ba to wa maye e kire se munko kosua ne kire se munko wo mma ena enwane tone so kire se de nyame aka abomi mabia entity enti aware wo ye bunu manmu he odi abusua mienu he nyina ebebom kese esanse ye wodidie bi se enye ababa wa he oni abrante he pe ne be wale na mo be wale abusua kese he nyina abom medam wase yeda sibebre afia abna afia o ya de o so ayefe broman da wase Era sibebre me ba to se afia na woni gine ho a ne short code na da TV so yi na wa vote bi e de amano na dwumadie wakam na meka so hwe Miss Bonokyempem dwumadie e wo Atinka TV enwumi bia me nda enwumi bia 8:30 ene yeyi afi so e ba live e wo Kumase online TV e wo Facebook nti wo Facebook abetima stream live na wa hwe dwumadie yi bi
Me pa twen fa nsembo kese enhia owusu a Bonokyempem bi akwa asubrekata speed ya brim ponta no ka nananom atemuafo mma ne mmema mennuanom ma me ne ho wakansie mu afa adofo ne ahwefo ho agi agua na ho hwe ye firi ho fie pamacho mamatena se firi abode mfiti ase a twedi ampombo Adam no hu se o se oye ne ho kan di kan ho no bo hawa na chiro kunkunu sisu pise be ma beje ne jane ne na de ne ho akofamba no ne na ye ho namba ko de di pefe se aware ya ade a twedi amponji tum na fi bia ni ho nanso se ye hwe Ghana ha bia ne na mamre ne na no enti no bia ne kwa no faso a ogina wale me se ho mre he mama me fa monko bono na me nkire kwa na ya faso a yeso ye gi ya wale kane ho na abonofo ye wa wale ahodo mienu die di kane ne asiwa wale a eye bra ya wa akraba ya foforo na be mad na no akoto ne so se akura nyina obe wale no so akokane sa na onye ne yire die na mom sa akraba ya nyi no duru ni mpanyin fie so a be koye amane ne asedi a esefata na be mad ne kofie ekoware no mpempi hikwo he ebia na abaya ne benyini no na be ma ne kyene ne bebre otimi de ne ma ne wofase bi anafie wa nipa e ma ne wale no awari a na to so mienu ene bra akraba ya du ni mpanyin fie so ba agoro ne bra wi yi na kire he se ba na busua hwe fie bim yale bi anim abakosembo ni bi anim na ne gi fie ho a otimi de ne baba yi koche sa fie no se de ebe ya obewu besesu bi e woni fie ode ne cha na nkire se wa afa ne fo be ma na busunya beda ase se beda ase wi a be ko boaboa be ho na be bebo kokoko na chi no be ko ya ahoboa e be ye ba yi ho ade na be de ne ko moma ya ntwe adwene nko ya chi kakre na ye hwe kwana tete he na ya wale atie nne nyama bebre asesa nti ba bia ye hia ye ho a yetimi ye de ye pe na mom tete he se na be ma po ebe kwa akoka che ba se opena ti se odika ne bona wofo amane ansa efise bia na fie na awokom no na wa wofo mpene so so okobona wofo amane awie a be ma na busunya ekohu ba na busunya sentia se ya adwuma be kokoko na chi no be hyeda na be ma na busu akoye ahoboa be ma na busunya gusu a oya ahoboa no enna so a ode ba wiase ekire no niema okwa awale anim no awo so oye efise mpanfo kan asem bi se awale ne kwane wa pa me manka sanya wale menua sujani a wo wale ye se oye ba se oye be ma fuwa ni tire bunu mani me na obeda mase akire pamacho me da mase owusu a enso eno no bia ode ne ni be kire bunu mani mu no obeda yase wa ya de nsembo ne nyekese wachire aware ahoro na kane no na ma ho en na kakra eno ka ho na san hye na wo efe wa ya de edase owusu a mpacho se ono na ufili na anse wani gine ho a na wa vote amana ko short code na bibia akoso na otwin de oye creative o ne kasa ne ye nyina ye kama no de onya ye efia me ba cho won fan sembo kese ema afia afia aye graduate ewo Westford University College ewa Dabreka na ofri Techima we dey dey say ba akopay symbolic edman because na new money do so no enko nsem nti dey see na chini na ene dia Konyimfo ni na for the glam na wo twa ama bibia IFFF best performer for today afia wani gine ho a me pa cho betimi avoti e de amano na competition wakam ama na IFF but wo monsem ema afia wo monsem emfama afia ya da ase na e kan say on that note no and this week there no ya de ba wie nyame boa next week e be se ahia 8:30 anwumre bia e wa Tinka TV na wo de ahwema remfi enso next week no eye eviction ubekofie enti one vote amfama wo favorite emwa afi so be say live and be streaming live e wo Kumasi online TV
our Facebook, ubetuma hwe dwumadi ne nyina. Na make us time herbal mixture. Na fe give us clean care at aroma. And dwumadi e from a breeze or say makra mo ibesha next week.